Hello, mema wakwaba ediba na wotwe wie nkura nhye dwumadie yi so. Na nso so yetu kwan afa nnwom no mu. Na yafa ebekan afa nnwom aduonum mienu emu. Odofo yentie Awurade asem. Na wei eye nnwom a yedema David ayo nyame nipa na osi na dwene pi ese bibibia se de tibia ne tie bia no de ayeye ne nkamfo ene tuntum be ma asafo Awurade. Obi ka ne ho asem kire obi nanso watie ye wama na ha no no de ayeye ema onyankopon. Ose adenti ena wo ahwa wo ho ewo bone mu wa we nipa kese na onyankopon nunu kredie etim hoda ni papa ye etim hoda na ochachrema eboaboa oseye ano na etese blade anase etese bibia etimi etwa na wodo bone echense dia wodo papa na wodo entro echense dia wodo sinene wodo eniema ehu hia eniema ede ohaw ne basabasa ye ba ena wotachrema eka sa enwum yi cheki ya brabo ma ya hwese sedia onyankopon asem kasafa ni a oyodibonye ni no ya brabo etesen ewo ho yenso so ya brabo eso nyame ni anase etese dia ye ka fasa ni pe ho oso onyankopon ebese wo da na obejiwu efri wotina bre ne de chese se nipa no oya homma so sanse nyame se obi o ma ne ho so bebre na ase this obeyi obi efini tina bre dia ne chese nipa no o ma ne ho so osi obetu na ase efi asiasefo asase so onyankopon ma ne mpare yen omboa ye ne ndi nokure enfa ma no enkosi ewiye osi ne tinene enso ebehu ne tinene ye no enso so ebehu no se suro esanse obi biara odane ne chima asafo Awurade no oye onyankopon ne tamfo anase ne chiwade no se onyankopon besere no na waka se weni bema wa ma onyankopon nye na hoden ne momode ne rehye ono ankasa ne japade mu ne sike mu na ono ankasa kan ne buto ne yem ewo etimoden mu ose medie mte se olive dua ewo onyankopon fie na mede mewre ahye onyankopon mobro hunu mu na mede behye mu da ne de chese nya na nko a ene sese de rehye Awurade mu etwase de ewra ehye Awurade mu da olive dua eye ngosre dua eno to bibia otene Awurade fie ne nkwande nyina no se nipa no ewo onyankopon ngosra odofo ye kai David o se metna Awurade fie da se yie ne adoye bedi mechi me nkwande na metna Awurade fie sa pepepe ena mene wonso se agitum se de atibia ne tie bia ebetna Awurade fie David o yemfum so tie nyame a na waka kire no na onyankopon de ne bone ache no sa ne yenso ama yakonya nsese hu yafum so ne ka kire na oye no kwafo ne tene ne so de be che no tie ho fini ntie yina ho ntie nyankopon oyodo ntie ne David mbomu ne yenyi onyankopon aye na yakase Awurade meyi wa ye da fi se wo na wa ye ade nyina na wo wenim tie pa no Awurade de ye ka yen ye wa hotilfo eba wenim Awurade ye betwen wenim ewo wudin nti efise wo ye hallelujah
nneɛma woyɛ nyinaa ɛyɛ na ɛboro adwene no nti ase. Sɔdɔfoɔ kyɛ asɛm no na hoahoa Onyankopɔn fa kyerɛ ɔfoforɔ a ɔnte n'ase. Ma na wɔhwɛ wie yi ɛnyɛ sonko koraa bra wɔkyɛ asɛm yi nso na wo subscribe. Onyankopɔn nyɛ ɔkɛseɛ. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu ɛne yɛabɔ mpaeɛ. Amen and amen.